Mampani adodanko akufuado ese esukufo na ya bo won asensen wo school no mu no kampanifo nsanfo wo mra na asotwe foforo bi e wo ho sense ebeyi wo mo adikura free school mu no wo mo fama won Adom Kasee etwoso Eba beto dwase Ghana Education Service GES ede asotwe ema sukun kwada 8 a womo ekodi omampani akufuado atem no na bra nsem no ebeto dwa omampani aso eteye no wahye asoye a womo enehwe adesua so se anamontu a womo etuye no womo nyemu nsakiremu na we ana osoafo no no hwe adesua so Dr. Yao Osei Educhum ede ato Ghana Education Service eye GES enim se entempara no womo hwe na womo nye nsakiremu emfa anamontu a womo etuye no ano nche kwa na enyu anu mo no wo schools wo Chiana senior high school mze obeka zo ye ni mo ho nsem na ni mo ho nsem na se GS nhihye mu no also bi ye ni mo ho nsem a ye ne famra kwa so na wono ankasa timi nya dwen sacha na afi afoforo so wachi no wono mo so hu se bi wo chene bi wo koye bi a sei ni sei ne be dey ebeto mo enu ne ma Ghana Education Service mpanimfo etina aseka se ade amofana ye ne se bombeti medidi president atempa de ya mfa bibia me nsan ho de se muntimi nya sa ne biewa o ya hofo kwa besua na afi wonu ma church na medidi president atem de se ne church ni headmaster de di atem kwa de obeka se ne isampo se ye ne se ka wonu mo entwe mo ho free school nim na se broni beka se dismissal na so na president afra minister for education o de ato na nim se na ne nye ho saa na ewom se mofra na ya asoden de na nso besie entempa justice with mercy mofra no ngumasua ya dey ehia no anti president so kan na jase akoba se ene saa de a punishment de ma won mo no e o se ehwe ne ya dey ye nsachae ewom minister for education Dr. Oseduchu so direct wa se GS se owura nkansa no mo nhwe na nimanimu ya on GS cancer de penifo bintansa na won mo nhwe ensesa punishment on Monday de ema mofra no